Ezekiel ti aduanan ana odimi fa kronkron bia anim pon kese a ehwe apue no kwanso na eno de na watum na Awurade ka kire me se epon kese yi watum ara orinhini na obiri mfemu memu efiri se Awurade Israel Nyankopon afemu abemu nti watum ara obrempon no nko obrempo a woye nti na obetene mu adidi Awurade anim obefa epon kese no ntwo no kwanso ahyene mu na wafa okwan no so afredi ana odimi fa atifi fampon kese no kwanso de me ba edan no anim na mehwe na hwe na Awurade anim onyam no ahye Awurade dan no ma na mehwe fam de manim butui na Awurade ka kire me se oni papa fa wakoma siso na fa woni hwe na fa wasotie de mere be ka kire wo Awurade fie ahyede nyina ne mre nyina ho nyina na fa wakoma si efie no mu hyene ne kronkron bia edifiri no nyina so na ka kire asowuyefo Israel fie no se Awurade Nyankopon sie ni Israel fie mo achiwade no nyina moma no no soma mo samode ananafo ma akoma momorotofo ne hunam momorotofo baaye sa o metena me kronkron bia enwu me fie hu fi samode meduane srade ne moja baaye na wo se mapam mo achiwade nyina so nanso mo anyo makronkron ne no ho adwuma no na emo mo de mo ara mo nipa asisi me kronkron bia ho adwuma no so se Awurade Nyankopon sie nie bonanani biara a woye akoma momoroto ne hunam momoroto enhyane me kronkron bia ananafo a ewo Israelfo mu nyinaa mu na impolewifo a wafiri me ho kwa atwirikyiri Israelfo ma wofumfiri me nkyɛn kodi won abosom atwiri no mu no won mpo obeso a wono mu yo na obeye me kronkron bia asomfo aye efie no apono ano ahwefo na wasom efie no mu won na obekɔ ɔhye afɔde ne wokuma afɔde ama ɔman no na won ara na obegyina won anim asom won esan sɛ wasom won abosom anim na wadane dane Israel fie amuyo sintidue nti mama me nsa so atia won Awurade Nyankopon asɛm ni sɛ onso a won amuyo na won twempene me meyo asofodwuma mame na won men makonkronnie no biara mma makonkronnie mu akonkronnie ho na won so a won ahokora ne won achiwade a oyoe no nanso me di efie no ho adwuma no bɛhyɛ won sa ɛho som ne ade biara a oyo wo mu no nyinaa mu na asofo lewifo Sadok ma a woyo me kronkron bia ho adwuma bra Israelfo free me nkyɛn kɔfom kwan no won de obɛbɛn me asom me na wagina me nim di srade ni mogya abrɛ me Awurade Nyankopon asɛm nie won na obɛhyɛne me kronkron bia ho na won na obɛbɛn me pono ho abɛsom me na wayo me som adwuma no na sɛ ɔreba emu fam abɛnwa apon kɛse no mu a ɔnhyehyɛ nwura ntaadeɛ na kuntuntam biara enka wɔn ho bra ɔresum emu fam abɛnwa no apon kɛse no mu ne efie no mu nwura hyehyɛdeɛ mbɔ wɔn ti na nwura pieto nhyehyɛ wɔn fa biribiara a ɛbɛma wɔafiri fifiri mu abosoɔ na ɔrefrɛdi akɔ ɛho fam abɛnwa no so akɔ ɔman no nkyɛn a wonyi wɔn ntaadeɛ a wɔhyɛ de somyɛ no emfa ngu kronkron bia adamwa no mu na wɔn hyehyɛ ntaadeɛ afoforo na wɔamfa wɔn ntaadeɛ kronkron yɛ no ankɔ nkrɔfo no mu na wonyi wɔn ti enso wɔn si atimu bubuo nku na wɔn bu wɔn tiri so na bobisa nso sɔfo biara nom bra ɔrehyɛ ne mu fam abɛnwa no so nanso wɔmfa okunafo ne de wakono nware na emum wɔmfa Israel fie asifo mu mama ana okunafo a wɔyɛ ɔsɔfo bi kunafo na wɔn kyerɛkyerɛ memman akronkronneɛ ne de ɛbo ntam sonsonye na wɔma wɔn hu de ɛho wɔ fin ne de ɛho tie ntam sonsonye na akame nsɛm nso wɔn ara na wonyina hɔ mu ho aten matemudie so na wɔn mu aten na wɔnhwɛ memra ahodoɔ ne mahyɛdeɛ mafahyɛ nyinaa mu na wɔnyɛ me home na kronkron na wɔn kɔfunu bi ho enkogu wɔn ho fi gye agya ne ɛna ne ɔbabɛni ne ɔbabaa ne onuabarima ne onuabaa onyanyɛ ɔbarima deɛ ho na wɔwɔ ho kwan sɛ wɔma wɔn ho kum na wodwira ne ho wie a ɔnkan nansoma no
na ɛda ɔresɛne kronkronbea akɔ mu fam abenwa so akɔsom kronkronbea no ɔmfa ne bɔne ho afɔdeɛ mmra Awurade Nyankopɔn asɛm ni na deɛ ɛbɛyɛ wɔn agyapadeɛ die mene wɔn agyapadeɛ na momma wɔn kyɛfa bi Israel mu mene wɔn kyɛfa aduane afɔdeɛ ne bɔne ho afɔdeɛ ne asodie ho afɔdeɛ no wɔn ara na wonie na Israel mu ahyiradeɛ nyinaa nyɛ wɔn deɛ na ade nyinaa mu aba a ɛdi kan mfitiaseɛ no ne ade nyinaa mu maso afɔrebɔde a momma so nyinaa no ɛnyɛ asɔfoɔ no dea na mommɔre mu deɛ ɛdi kan no momfa ma ɔsɔfoɔ ne nhyira mmra wo fie abɔfo biara ne deɛ watete ne mu nomaa ne mmuo mu no asɔfoɔ ni